Utie me mameka na me terrible. Ada saba. Hwɛ. Obi aso fidia yana osum wona fuano. Obona hobai. Hwɛ. Sankrante intimi mi wura na buru ewe no kewu minimu ba. Esu kese da ho na madwane makobo me ho adwa. Awo akoto matumi bon. Mini se okoto me ne adwene nyebe. Intimi dwen me ho. Mwa me kana me nkyerem. Obi afa ne ho adwena. Oye ne tiri mu pona obo onini awufuri. Odwene ne daache ho. Mempe me ho asem matumi bon. Ena me shemu akete wese. Wi na wamfa wo nsa matumi se obeche me. Na me nisen a medica na so me de me nsa so wa eya mane. Wi na wakwa se makao. Na me nisen a medica. Mempe me ho asem nti na matumi bon wa me shemu. Na man kasa me di me nsu agu. Wi na wan pepere amfa wo nsa matum. Yeah. Me kwana me shemu baba na saade na se me so nsa ade easy. Obe yindi de obe tie mu. Obe ka kire nkrofo be gumu ni mase. Sefe makao. Me pia bontini so na se yehunu me military na manyase na me de aka. Eye no correct. Hwe. Aboku sie. Otuno bon odesani koye denya obese no. Obuti pinda se kodwane a asema obe ka kire ne se okusie ho kankan. Unya ne so de anka ne bon kwande. Mama be kana me chere wo. Me ne be ho yentimi na ma ne be kura me kora. Aya bo acheche de. Me na ma be da madaka me pe me ho asem. Obi e be wu no. Me ho ani be sie me. Na. Wasi na sisen kuredi. Abra ma yedini. Ena bi dina 20 wo mai we. Microphone bi din se mi dio. Momisa eye no kuredi. Yedi gumisono wahunana. Oh tiko chiri. Tiko kan ya no buku. Ya no me. Eye no kuru. Minimpa ni eko suinina. Maye madwin se me kasa. Ni eko so no me nkasa. Itiri so nye bofure. Ene ya pamu. Enti huma me dwene me hu. Menko ani mitimu asem. Mitiri mu po. Ewu mitiri mu. Oga tumi na se misira ye bisa na chire ya awere ho. Ebi ya na boni wo chire. Ensimia. Paya ya. Hwe. Epe mere ya obi ante. Oyebuna yese mfaso ni so. Sa obera aya ni ebi episi. Ye pepere na chiri. Ni yakwa kotoni. Nakore. Ye ka ya yentu sebe. Nananam. Munti emiyo. Ena mungu. Epese mika. Mushi yasua. Eyensem. Kasahara yenshia. Aduma kuwa nyame nedema. Acheri yeni yam koto. Oh.